asantefo ye mobo Yen sesa enti wo yi a wo busami minimu nipa ma dwene ne mbom ka me de nka menim se wo bomra meka mom na ye ye ne ye nya papa no kwai e ma no nko ansakwa na obi besi na nan kra na ya pema ma pesi na mu a ma pesi na mu esi mo asorifo yi aya amu wo asore no e ya akonya na ansa ye bo santime mu ha ye wo asodi bebrebe ye be awiase ebie ni hono mu a esu wo mu wa ade bi ye bo asode no ho bai ne nu ne ye di yesi o awurade mo a Christopher ma me anim ma me nka nkere we wo se wo de ye wani ni se ye do se bosom bi wo ho se ekuyapem akonodi ni obi akotu akonodi bosom ni me ma kotu bi me ba akonodi mra no a e wo ho no eni me di so obi obeba me ho bi a me di so na osu kotu akonodi na so de kwatana mankra so a mra kro na na wo so wo be ka no ho ne hofo na ye di wachi no ye di so asori for say yesu yesu woman woman ko ne yema yesu ba ko no ayeso no woman ko ne yema ma pa yise ko ne na mra ezi ko ne ne mra asodi e wo wiase nyina bo yesu ba ko yidi enso obi a ne mra wote ase ade ne nyina nsoma sem koro ene ye nyina nsoma de koro se yesu kristo ene ye so no na ne mra wo sisei no a ne ye nyire di